Sa nipa na nya betena ho na odwane sa line a ono nso ne hu nsuo dware a epia bonte a na nambro no mu na ye botera na ne niam nyina kofom ne di kan a mebeka ne se wo ye nipa a oho na u dware adwaye amansan nyina dware compound house adware a Emo akwa babiem enesese da fofo twede ampon ode adom ye me koso a me kana me hye mo se mo subscribe mo comment na mo share YouTube channel no e mai mo don ti na de bia no ye ni mo me esi nkonya edi nkomo so person mo me di nkomo no contact every screen no so person o ni management team no so di nkomo a e director so number e screen no so mpacho contact mo komo bia person ni di no onu betumi ede Mommy, akwa babiem. Yeah, yeah. Me pacho mommy na questions bi o ho a you not saying be sound that but YouTube we need to know. I say o call your feed more especially kodada. There was sumi wo ho say sini ma wi a na ya fansuo no. Ebi wo fie ni yam na ya hie gwetin futuro wo ha. Ebi ya fie nanim ya ko hie wo. Okay. Me pa chombe se be hu first ani ma no edi sunsun so bo ni bibre ya na. Okay. Nse ma ye din. Arefo. Sa Onipa ohun. Ye ho sasa tena ya tarem. oh Etena ensu a idwara edware firi ye ho gu fom ho. Enti mebe dikan a kire edware ensu. Se yese mpenimfo ne se ense se obi dware anajo na nye yankire ne entia nanso unama otimi hu se adwaye bi wa abonten efimu ni nyina ho no mu dware no mu dware a adwaye ni nsuo no enam brono mu saa de ko na nipa botera sa fie na adwaye saa wo mu no aya hwe omusu ne omoban sadia omusitie omu live from hand to mouth se na owo sika pa otimi hwe na yire ne ma oye okay bibia ye okay ma no na bra boy fine ye okay ansa na wo be rent dan e wo fie ho na sa nipa na nya betena ho na odwane saa line a ono nso ne hu nsuo dware a epia bonte a na nambro no mu na ye botera na ne niam nyina kofom wow ye di kan a mebeka ne se wo ye nipa a oho na u dware adwaye amansan nyina dware compound house dware a fanchene atu nsuo because u dware wi a ohun sasa ka ho the next person obe dware no so hu sasa be ye den ebe ka ho na so nia ono obe dware wo de na chi no okura honhom fi o capture sasa ne to ne nsem de sasa de ye tukosua to ade mu no na ekura no enti asa wa brabo o sebre ubi bia wo de na masasi we so ne kura no enti o rule over our life wa bra wonye den wunim se de ebema watini abre sa de na se ne se wo ye nipa na wudware adware a compound house mu nyina mu dware mu na de kan fan chine ma wonsuo no nya nchine nsuo ti ya ne wudware na ebotira ekwa abonti na obi botira kura na wo de wo sasa anya den enim ne enti asa wo nsuo botira kwa abonti a enya ne se enipa ebotira ekoba no obi ani tumi yekura no wati ase se oyefo wo mu a oduru hwa ye te se mmero ema ohu se wo nsuo na ye den etwem wo hye wonso ahonhom so botira ko na so ahonhom pa na ebotira anasa ahonhom bone enti se wo dware ensu dware a ehunsuo etene kwa dikan fatu otirimu se etwa se ode enchena boabo egu nsuo na wodi dware anase wankasa bepepan ye dware na wi a wakope baabi agata wo no wahwie egu se wo kohwie wo hunsuo a wadware nso egu abonten a se bia obi wo hwadwaye no yeto amana bucket si ase wo dware wi a na watama kohwie egu na nipa wo twam tietie mu koba still fanchen aboabo efu ye to sumienu unse fie bi wo ho a efie nanim we mu aduane a ehunsuo no nso hye no ohwie a
na okohwie agu fie ho tete no wura fie bia mu a eye fifa kura ye de ade agye ho na ye se fitwehia ti wutu aduane na hwie hu so ase ye hwie nso ahie ngu kwan yanim adentia yase ye bia akwala bi ba kotie mama na hye no ne no kura wo mu ne se ye otumi a ehwe efie bia so wohwie nso ahie gu ho a etese de wahwie gu omo so a wo kwam omo enti epam fie tumi ye tumi pa ehwe ye so enti se efie ni ye fitwehia eye tumi a ejina kwan na no a eskeli ahonhom a enye nyame enya honhom pa a ewra fie eskani omo si wuso papa ni eboni ni tu duru ho na nkura honhom bone a wa na wontimi nwura mu betwam ti wo hwie nso ahie gugu ufie anim ana wo kwan anim ena medi kum nwura ena medi dabi yenye sa very bad yenye sa mami no bi ka sina mami hwie hu me fie ni mi hwie hu he ubehwie gu odi nsuo nwunu hwe tetefo no beya wa hwie nsuo hie wa hwie aduane hu nsuo egu ade mu aso ko hwie gu no osanse nsuo nwunu ye den egum ansana okope baabi a ehoye ebi adan ni nchemu baabi no wa hwie gu won hwie ngu baabi anipa fa koba amwe de fa ne se baabi a yeti eho na me kitchen ho gata ketwa da menchen utimi hwie gu utimi hwie gu gata ni gata ni kwase me hwie gu baabi a nipa nantim ko nipa nantim eyechi wade men kasa enye se wo yenti eyechi wade yenye Matias na mami I remember say me bisa first question na we divert about enyemesi enyemesi mu do na isi niema hwegu abonten ebu ho a efie no ye entirely ye futuo ho ye cement ye ne hwehwe gu fie ho especially mama me misa fa question akwakofofo ehu fie ka ho asem enti no ye si niema ni wi a ya na e wose hemfa ene ye good place wose she medase se ye ndi kanka abofra ya wono foforo tetefo se akwala ya wono foforo ye hwie ne hunsuo nwa abonten e mani pantiem adentia ene adenti na wo pani na wo akwarakra ye se me ye hwie ne hunsuo nwa abonten e mani pantiem ade na wo pani de wo dware ma hunsuo atena kwa abonten amani patietia enye because wo tietia wo mo bi tietia wani monyam eso saa so na wo si wo ho ne yama wo sasa wom enti wo kohwe agu a unya dan bi mu nchen ya no bebie ni pantie tia ne yehwie saa ne yama ne gu bebie ni pantwam nkoma ne yehwie gu se gatamu ni pa nanti gatamu nti ne yehwie nsuo de gu gatamu se emesene nko nti wontime nsuo anko gu gatamu a fagu dan ya chi baabi a ni pantiem nti se ni pa betiem automatically wo ni baabi a obehwie agu bebie obehwie agu ni pa betiem a na wo de nchina boabo abre wo sasa ohunhwa na aka nsuo no no wo de abre na se ebia na ye wukunu wo ma wankasa ni petiem wo mukọ bagira papa na oye adwuma na ye kama na nse na adwuma wo ye ba fom first kura na nipa bu no se ni nyina ye nema ne hundiama wasi a wo hwie hunsuo no agu abonten a yetietiem na ye wo enema yesie hu ne ye ho sesa ho bo disase ohun ade o de chae ne bone o de ohun ade be cha o de nchini nsuo si hapa ama ne wo ansa na wabobo de ache yentam ne saa amfa nche fancy merci enra misi ne nne mabobo de ache enchene ene adwura ahaba ne efre na adwura no unye bia na waposa de egu nsuo nim ti wasidida eno ane se wodi nu nsuo nim a na wachimu no wahata wodi no mu a nchine no aduro na wuram ena adwura no so wuram na wahata wo a na wayi de ache ya wa wonua no mu cry was yes because esuno bia ne kra esuno bia ne kra men ka so obi mfa ade enche but kwaya ya de ye ho ade eche no the right procedure no no ena nsesa wo de ade a wahye se mata de ye hyemi ma sha se aye dada me mpebio na me de pepa fom ya menim na me de twi fom no wow oh da bi yenye sa broni sha atade na ye dada na o ma gini bill na o mo de akofa machine mu na ehunhwa ne nko bill bia wo de beba wiase ehunhwa ba akope
na omo de afa machine mu na omo de abrɛ na yen yato ye be before de ye hye na ye dada ne de paper form titim na hye no of course before obahye so fanchine egu nsuom na si ewo a na hye unya sa adaje na ofo nchene a wo de uya nchene nsu ya na de atade na gu ho na wafo wo de apete so na afo ne ye nwanwa ne se enchene wo de yi energy a eye bad free ade mu a enya som se ekokura ye adwuma spread ko ba bia na wahye na wo de agu bola so na obi pa na wafa na enchire ni die nti hye wade aye dada hye no semfa na asem ko sem eba mpaboa so nyina saa ya mama sasa mpaboa cha last week ya wan fa nchene ampete ho na bim ati ne susa ebu okra men sheda enya hwe actually next time no enya sa why okay ye ko atade hyem ini bibie mu fani se ennuano mote abusua te sasa obia you one towel, one sponge, one bucket, everything one. Because abusua edwa ade we dware no be si wa on fancy home po na wo yache kan papa mu a wo se anything ni papa mu a enyina ye didi ade krom se fie ati sa ye hiafo fie yare fo fie what I say ye nyina ne ye anuanom maame ba ko papa ba ko papa wone bucket maame ne ma wone bucket ye enso mo betumi ayusu a enti na wo se nipa e wo se udware nchene mimi enie me maame ba me papa pa e bia no no energy edi na chi no e bad luck energy esayade me ne shata de kora e muwa me adenti na abrofo chiche sa ne ma we mu esunu we dan esunu bi ye dan ba kokora esunu we mpa na esunu we mpa se bedsheet esunu bi ana ne de ye ni sa ahoden na ye de be ye ni nyina nti ye dware bucket ba ko nti maame eye bucket ba ko a eye afanchene e dware o ma ne dware afanchene tumma no na akora bia ne nkra bia ode ba asase we so e bia na aba ne ye obrempon bi nanso obabi wo ho a ono ne nkra bia ode ba no ode ba lock na nam no afa mese obrempon ne hyebre ama omu nyina ma ye ahiafo enya se mama na adware a itimi bia ye nkodware mom ne bia ansa hwe na ne nyina se unya tumi bia ebeboa wo wachi ase e se unya nchina boabo gu nsuom ye nyina adware a me mfa enye hwe but as to say wo dwen wo ma no wo dwen omoda ache ho huhum asem ne ye kanye ni so wo dwen omoda ache ho enti wo ho a se mo dware a mo fa nchene nye den ehu nsuom na mo nware ekum james mpo sanso na bre bad energy ase etwi ne firi wa brabo so na makra di sesi omo ho ne ade nti ye nchene ne de ne boa ye den be ye den a chense because ye be ka tumi ye kura nchene ne boa ye den o iso mo se ba ko tu se fe mi ensa tu se be kira mo tumi a enchene boabo no nye ne ye de machine ana ye de chemicals ahohoro ho ama na pa fita no de asen no tumi ye kura no brown bi no ye be kire se nipa wo ho kura na wo dan fo connect no fa bi toto ho wo kwan ya no wo koda fa bi kakra bi gu kwan na no baifo na e ba woduru ho be san ya bre se de ahonhum ha nipa no wada na obeso de na nantwie taa obeye den wo dem nti fa nchene atoto wo dem fo connect no de bi to na de bi atowa na de bi atowa na de bi atowa usum ya se krapa fa bi to ma enchene kan wa bra bo ho woni mpa ye bo se ni ya pa ya fa nchene emma ochini ni wasemo ma why ukoda fa bi petipeti wo dem fa bi to usum ya se wo da wada because obi wo ho ye adwuma de whole day wo rada mu apeto wada but because of nchene wo ho nti negative energy bi anya den entimi rara ni dem era mase mami na ayeso ye bada wase eja wo hefo nse de fere wa onfa asem mesre ma hefo se wo frem na manfa
no obi efa me call na one wo kasa me see me sure nipa na kyerɛ me trusting nipa no ti na me phone wɔ ne ho wo ka wasam kyerɛ na obɛka kyerɛ me na asam ko no bɛka wie no na kyerɛ sɛ wo se wo humi a wo ka kyerɛ wa wo se wo humi a na wabɔ modern na waba because ya ha nye hu like a voice note cry na voice note cry na wo de afa WhatsApp line so o record 2 minutes pe na matimi atie ne tentem na ma reply o nti o message ba na ya reply wa na kyerɛ sɛ yes start fi ase na aba sra it is a hospital card no first na ya di folders no once you twa fi ase ti ya di fi ase na aba sra duru so a ya be reply o me fumu a na mo de a che me why me sre mo e de be che mommy that's it pacho na me sre mo se mo money ato me subscribe to YouTube channel mo be comment na ma share mo like e kre de paga guy me sorry so me that's it